Yamokwaba yada sibiem emrani adaje ya wanyade amaye ye kachiro se ye nche ye besan ababiem afei ena da obonkrata no wona ekoje wa home no wabante ne mienu kura yen ewa ha yebeje brenso na ya badomonline.com samwa ababegu ho no ye bekenkan ni nyina nso ede amaw enenso ye mofra no abie school a won mo kọ radio abasa ne nyekese won koda no so moja no mpeti school ni mu nkonwa no Yomudi de womo no baby omudi agrobia. Yeso kan shansem gu ma no so. Last time sanye ya this time be ye. Radin form komra de bia chechefo ne adwumafo school mu nyina. Rade bambo ne kese e wo mo so. Se ni bonni bi ba be wura mu a rade nyi wo mu nyina mfim. Ne ma ne nyetire. O mefo main ko ba bi papa. O Yesu di mu. Amen. Ti rade form komra so bi mu why. Na chechefo nso yeda mo se why. Yamishira mu na yenkwa ya kra ewo ya de kra no ye pentema kan omoti kwa momaba school di mu so you can imagine kra different obiara ne tete ya mo cheche o ma de ne de yamishira mu pa na mabotre munya abotre man kra no why enye easy but ye mo calling obi ho ye ne calling o kra de o hwem kra no fine ebi mu so mu ntimi kra ese ye pressure bi na de o makotena mu nti kra no ye yi na ne kokutua so rade mu abotre na fahwe nkra no maye no munyini me mpanimpa omo daachi a wa so kra wa ye proud say akra o fa me name o fa me nsemu amde kire na de say ekobasa ya na teacher na parent obi ani age tinyame nhira mu school ra no mo nso musiesie school no ye fees na mo je no mo fanye school ni ye books o mo hia mo fa me ma wo mo Nene material besi GS ne Ghana Education Ministry of Education. Esrem musumonya masade se books bibia school ni hia bia mo fa me mama wo mo. Na adesua ne adekire nya kono ma o chekire ni akora no a ono so sun ade no. Fi se okuani bekọ afuo mu a wo nkura na kade de. Nene ne okọ de so okọ hwe ade keke. Ti esre urade se afia yesimu bibia no dana kwa so pepepepepepepe. Ewo yensuku sahudo mu. Sukusu no bi nso atete apansam kra esre mo mpanifo mo foma ni hwe na mo siesie ho maye kakra na bia ya modern wote papa m kra na da asai ne nkoyi esre mo education unit mpanifo ni nyina circuit supervisors no obia nya na dwuma kama ye obia ya na dia problem bia na akire ne mo wote koda ebegu ogu mfa me ho nya majapade ne saade no sa attitude no yede hye mu a yenkoye nim so man yenkoye nim se school to obi anyina fam anya na fam de bi obetumi se woni ho no mu an ya kai wo se kosumesi wo ho a wenki aye dadaada me emfa sa tag no entag yo obi anya na dwuma ba bia wo fan wo hu bia no ye wadwuma yie wi a akọ fi asomdue mu yenya ne sa wa fi ebesi yenyi enti daily graphic do bokrata no na no pay menya wa ha me de ehwase Yankasi mu ni yedi kind mamon ti daily graphic and so the about pay 24 and 25 also protect constitution by ensuring peaceful transparent election NCC na ede eto ye nimu ya constitution amamra na yedi bu man ya mo ho ban pa mo ho ban na enhwe ya bato no so afi ya bato abre awrade ya bebre di amaye yedi etwampoa ewa bibra man kaye ti sanso ne wani swade huru ene botaye sa fi so be yesa be ya sumdue mo de hwe go bi ama epre bi ama obi mfiri mu ewa batuo mu de obedi nkunim de obawie nso bawie asumdue mu a basabasa bia ne chinwahye bi anso ema eno ne yesre so man ti daily graphic de bokrata no NCC sama wode baaye no ono so de ababetudwa kani EC commissioner Dr. Kojo Afarijan enso enie ono so constitution day na se okoye kokasai eno o se election petition bi anya successful bia no e wo se asotwe ekoso nti eno so eho asam okope 38 the obokrata daily graphic enso ede aba na omayi mra nimpani ani aban lawyer pani owura Godfred yebo adame enso enum asam ni o se Ghana fo bi kan sanka be constitution no yensesem da bi o se yensesem eye papa o se wode to amamman constitution no ni ade Ghana
ye de ne ye pa ti ya ye call for ye system no ne ade ne de enye eno no nti eho asem enso no call page eye 16 so a GS nsem a won so de ababetu edwa no eno so ewo daily graphic the bokrata no so emu afei daily guide the bokrata no so ubehu billboards ahodo bi na nkata animu bi kata obi anim say ye max no hu ibi ene nipa na yi nanim a edaha ne din pa de nana kwame bedia ko adodo na afre ne chida o say I'm the mask man ti max na wu hunu no amonte billboards no ono so ena aba bedahe yakọ pay 3 a mfonyi edani mo hane de eye o man post sahene IGP Dr. Kufu Dampare na eye broadcasting adwuma kese ba ko a wo mu eye kwame edinkra ene wo bo pani abaso ahunu ne se afi etwa mu no ne afi ahyase mu no IGP ne adwuma ifo mu ye adwuma pa kwanhia nom ne niema bi etete sanke sie end of year no musa no afi na nkosa because na security ne tight be fa ba bia no mu gina ho bo ban bo champade ne bibia ho ban ti IGP on kwaso ono adwuma ifo nyinara ekire ne benchemu ayade eye no kore pa asenkafo nso yade temamfo nso ye yade obi ahwe ne hu ye obi adi ne lane otwi na hyen kama to do obi akodo obi aba yesro mu ma ne nka ho na oyi mo ano no ye bo abaso abetie na ne namusa yesre mu sade mo anye no monkoso anya ne sa bia anya ne de kama fefefe empre wo ho boko ubedu empre wo ho kra unu obi ani race bia wo man mu ene abrabo aye boy udu lem tifo bia akofo bia abra yeda mo asinti ho asem daily guide Democrata no so ediaba yama mpani na na adodan kwa akufo adon so enie 2024 election must be free and fair no wasrebe mapa dani mu hakope 3 a daily guide Democrata no de nyina so aba ewo ahaseya eno achi so na wotwi mu awie yentama na nura okope 16 a Dr. Mahmoud Baumia sports complex foforo ono ansie akwakopa ho entoma a ni nyina no daily guide Democrata no so ede aba eye anopei ti anopei de ekura me no ya ba adomonline.com nso a nsama hodo bi so aba ewa haseya otumfo celebrate first akweside eno so eho ensam ubowura mu adomonline.com a nsam ni nyina wom ene pictures ahodo enso ubamu a ubenya ewo eho ti eno so eho asam eno no NDC amanyoko no so ena Watran Krata ma NPP no start preparing your handing over notes. NDC amanyoko Johnson Esedu nketia ena de to MPP amanyoko na nim hu ye nkase na se eno mo press conference nsem bebre ebi wo mu ti de otie ni news no so aba adomonline.com a de no so epie ye ewo ho eno ekire nso NDC sa wa asia ha NDC is a victim of MPP's violent crimes. Na chese Esedu nketia hunu ne se ayakayaka de bronom ne ade no ewo MPP emu no NDC fo enya achefa wo mu sense wo bro wo pra wo ne niema bi etesa eno so kwa adomonline.com a ojebre na fe watimi akenkan no eyie afe ensem foforo mu nso Dr. Kojo Afarijan so the says some of Ghana's key institutions becoming institutions of dubious integrity. Then Kane Commissioner na Oshe EC eso ono na kasei enyuma no mu bi no say almost stand ne omo bobre no ase kan shi bi ene na mu sheda nyina wona so ye sede na nke wo se eye no nti eno so eho asem yede aba yakọ local news no mu nso enu amote sansemi ewo ye nkase mu emabunu bi a wo mo parepare wo mo so ne wo mo eka nwan ne nyantwie so ya bo ani ene enu ano na nyantwie bensia de wo mo kọ nyapade dodo no anso ene isan bufu e ba ye nti won mo asese ne makra ti eno so eho asem obadomonline.com ene nsema foforo bi nso ewo mu a jebre na tenase
na ekenkan eni die mama nyine no so na de bonkrata ne online stories na no pe be kan yensa no yemfansi ha enenso dwumadie na ya hyehya to ho na ye obi wo no mu a o business idea but wontimi nhunu ha wa obetimi keka bom na agina prim aboa no mesro ene pensemu no ehun komo ene yebedie business ideas abetumi aboa yebetumi shape no ye wanim defo ene wo beba ababoa yenti ya hwe mi kwedi agudie mu nsam otoaso na health tips nso beba wo stroke ehun komo na otwi ne yedie na fei ahosepe mamboatema enso aye krado e de beba ne komo ahodo ti esro wo send wo birthday na mayenya picture eye kama so ate ase na fei nipa no so din esro mo number no de to screen so amount na fei anti wo screen no eso fasa number no eye birthday 0248 287 692 0248 287 692 Mr. Mo ho na mo famfa ebi wa ha na de ama afia de na bia na afia ama ti anya ebe ha me ti Mr. Mo yen birthday WhatsApp number no enye my picture ye quality ye papa na me nipa ne din eno nko a ebe project wa ha fefefe ne a we hye nipa no e de ama na me kɔ ene ye me ameba na ma anima opoko me be ya no ne brofo pa ye katu yi me se me ba no kasa ajai so ye wo o ma me be se ye wo no wo ayi Santa's roundabout so akora no kasa na ma opoko anima happy birthday enkoma onyame nya okese kosi se obeye kese pa nyini be ye obamu a oba fefe anyansa ne nimde adware wo happy birthday o ma me no papa Doreen no fo ebuatema no papa Nicholas opoko ene family ni nyina ye wo show a happy birthday radin suo no enye kese e wo so me ko na agudie mo nsam atoaso